ambasachi kotoko fridudu omu fredudu Sina pega so say wukuma pemwa apembeba kotoko hini wotumfo say tutu otosumienu yi okoji amai wo pemso de hye domrafo a wukura dombeko otumfo pega trio na wabri watia na afia kobisa wampi wotosumienu na Asantehemaa nom ne dade bua no prekope aduampo frantwi oyuko de hyepon atofo kase a wuturu pimpimankoma asansa krokotia kotoko hima wutwa mantamfi ye juofo ofisu du ho adaje Asantehemaa twaja Shamon, no 2 for what you call so. And 2 abesino if you say, and to 2 cancer same wama, a crab word you are hearing Asantehemaa. Now, if you could be so way, or you call this year, Kotokohima, who are bring power my poma, and who couldn't want the shipon, and who what your baby so 2 for 32. There was some padia to bedin, na said the comfortable man pra, the frat as a 4. Ya kind of Asantehemaa, what the car crow. Ebra yedro krofusui na no na nanya akukusi amwa okoma wonwam kesebrekwata ye bo nyinyi na nantim ketia ba monso wodankunkrana na nakua free ye dia hofa dudu otu akwantu tenten na nakwadu ye dumodi kaye ye frewa dinkra o woni Asantehemaa ninkra na nakosu aduma koma Asantehemaa senkese kabutui na nama se wo di kai ankwanta bisa ya tonkwanta bisa no kwanta ya nwuru na nabio na ye adufie kurachi ana Asantehemaa ngusa somrofia bonso ampa na nafia sapa wakuma na kwantu tenten na ma Asantehemaa taburuka suoja nafia kwabia odikaye apampa mresi yebura o na ye cha koma ye di kuntunkuri ni kwabra pefra na nakwadu ye dum otosumienu wabaku oduma yi mabo na nama se wanya ko otosumienu abronu ma wofafo na kwantu anti Asantehemaa konsuo gukrum eto tumfo se tutu otosumienu Asantehemaa wotia banwa so Kumasi na nanom ahemfo atrankonwa Asantehemaa hine na nanom atra yakase ani na nanom Asante abrempon ani Asantehemaa nyina da asia manse nyina se ebreka kranie ana na afia kobisa wanto wotosumienu Asantehemaa a oni wotumfo se tutu a wote abanwa so na bre watia wokra ye se wokote na nkaduraba ma na nkabobo ni kasa no wonyamfie wo ha ani dubaako na wotra na nanom adwaso atwa kire se Asantehemaa emfie aduasa nkron afa na Akwankogya ho nhyehyɛ nie na Asantehemaa besi from Eduada 16 January 2017 ejam na nade a brother ukuada na ye wada ade Akwankogya de etwato kwakura ewo Kumasi manhia ama Asantehemaa womanfo empanifo titire ane amano ne ade hia hodo abema otumfo ne Asantehemaa yakọ na ne na so ye wada 19 January obeye Akwankogya som kese wo St Cyprian's Anglican Church Kumasi Fantini Town na no akira ansana waja na afia kobisa wampem otosomienu na Asantehemaa kwan atwatwabo a woda koyamu danka wiabo a wojabo asansa krokotia konkotoko hima otumfo a wote kokoso abri watia na afia kobisa wampem apampamira siebura wodasi chebutu akodo otumfo to abisinu o Asantehemaa bonyinyen odu pokasi atutu o woyuko de shipon Ohemaa damrifa pieni amane hu na afia kobisa wampem wotosumienu e kotoko hima anketetuetetua mu o adrebu akebo bi pumam entifu su ni wananka pagafo ho he wi akire wotumfo maamia na nanom de akire jawo ni mato woni muto agi na nanom de ugira akire mposo se wonso wasi kwa so ekwa akura amansa nyina da maudamrifa Asantehemaa maudamrifa otumfo se tutu otosumienu oba anso maudamrifa Mesan emu akwa abasabre ya maje adwa adwanhira Afisem dwumedi ewo Badwam so na asabre ye de to aso ye gusoa ewa Asante mantemu asabre ye kata ye maame Akwankogya dwumedi na ye hyehye ho no emu hyase fidwada na ye dimu abesi nne ene da etwato a ye kase da etwato enye se da etwato se dwumedi na ba wie na ene ne ye gya ne kwan emanakọ akurakura na tse na watwini mu niema ye nyina na ye boaboa ye ho ano esanse obi betu kwan a ye nyina ye nim se enye ofiti prekope no afa ne bag na okọ
oboaboa ne nneɛma no yehu se yɛde adesiedie obedware obesiesie ne ho ɔkɔnso a enra me papa agya brefa ɔbɛkyerɛkyerɛ yɛn sɛ ɔkɔyi yɛnim baabi a akwantum nsɛm tie baabi a ɔkɔnso obi nkɔyɛ nsam ma yɛde a ɛne yɛnim ho asɛm enti yɛbɔ mmɔden ɛma ne sika ɔde betwa hyɛ nti adeɛ ne adeɛ de ɔde betɔ nsuo yɛma no handkerchief ɔde pepa n'anim yɛde bre nsuo ka ne ho na kyerɛ sɛ ɔkɔ a yɛhyɛ da gya ne kwan ankasa nene yatoto aboaboa no a sɛde yɛtie ne megidi sɛ ɛnɛ yi a na kyerɛ sɛ maa me bɛkɔ akurakora yi deɛ na ho boaboa no edi mu anesa ɛte sɛ watu kɔ aba nkran na wo san akɔkura ɛwɔ so to brodo ɛwɔ so to biscuit ɛwɔ so to crackers yɛ boaboa ne nyinaa no ne yɛde akɔ enti saa bre ya yegusu yɛ deɛ na megye sɛ ahoboaboa na ne yegusu no ɛnɛ wɔn a wɔbɛkyerɛ adesiedie ɛnura yɛkeka ho nsɛm kakra wɔn a wɔbɛkyerɛ adeɛ ɛno nso ɛnɛ yɛde wɔbɛkɔ kakra yɛbɛkɔ kumase yɛbɛkɔ akɔhwɛ mmɔnten so ɛsan sɛ yɛnim sɛ yɛhyɛ mmara sɛ ɛnɛ yi masoto obi amie an wotɔn ade a tum ɛsan sɛ ɛnɛ no ɛwɔ sɛ Asantehemaa nyinaa gyina ɛma yɛ maame ɔno ɛna ɔyɛ ɔwo ahene ɔte kɔkɔɔ so yi a ɛnɛ ɔyɛ Asantehemaa nwura ne nimpɔn ɛna ɛnɛ ɔda bamma so yi yɛde ne ba bɛsi bamma so na yɛayɛ ewufu som ehu ntieyɛ ɛma yɛte aseɛ sɛ nka yɛde kɔ asɔre dɛm ne yɛhwɛ dɔm a abɛgyam ɛwɔ manhyia ne yɛte sɛ yɛde kɔ asɔre dɛm a na kamea yɛ sɛ yɛkɔyɛ nyimu enti saa bre yɛde kɔ pampa so a kyerɛ sɛ hɔ no data obiara mmra mɛtena se na obiara so ɛmɛka ewufu ɛsom ne ho yɛdi kan atwa hɔ mfoni akyerɛw sɛdeɛ nkurɔfo a yɛyɛ mu no ho adwuma yɛgu so asiesie na saa bre mede wobɛkɔ Asantehemaa mu na me nua ba na ya wayɛ krado na me nkɔhwɛ sɛ ɛdeɛ na ɛkɔ so na ya anɔpɛ me mo akye o na ya Dubai yɛnsa bɛka no ɔbɛba na wabɛkyerɛkyerɛ yɛn watwa ɔman ne mu mfoni deɛ ɛkɔ so yɛnim sɛ nnɛ nkurɔfoɔ fie akyirikyiri ɛbɛba ama mpanyimfoɔ bɛba ɛsiane sɛ nnɛ ɛna yɛyɛ dwumadie no nyinaa ɛde agya ne kwan enti menim sɛ nnɛ mpanyimfoɔ bɛkɔ akɔpia Asantehemaa mu yɛma mpanyin yɛnim sɛ ɔbɛkɔ excellency nana adodankwa agyekum kufoɔ ama mpanyin adada nso yɛnim sɛ yɛ papa John agyekum kufoɔ ɔno ɔte ayi mpa so nana adodankwa bɛkɔ akɔpiem aman mpanyimfoɔ bɛkɔ ɛnɛ no yɛnya list no but medisi edu Asantehemaa mu a yɛbɛhu sɛ deɛ nhyehyɛ ne nyinaa teɛ yɛka se yɛne sɔfoɔ bi nso ɛyɛ Anglican sɔfopɔn yɛbɛbisa no Anglicanfoɔ mo nhyehyɛ te sɛn sɛdeɛ wufu soma mo yɛ ma obiara no ayɛ ɔdehye nsonsono yi bɛdam ɛwɔ se yɛtimi ehu yama mate enso edikan sɛ nnɛ no sɛdeɛ tie bi yɛde yɛ maame ɛbɛkɔ bɛn mu na bɛn mu no yɛbɛyɛ amane enti yɛhyɛ mmra sɛ nnɛ ɛbɛfi no nson obiara nkɔ ne fie wonam kurom a ɛbɔ no nsia no ahyase na apɛ ofie kwan sɛdeɛ bɛyɛ bɛdu no nson no akɔdu esan sɛ fi saa brɛ ne kɔ no deɛ yabra sɛ mo obiara empia bɔnten obiara empia bɔnten ɛna brɔni bi akwantempɔn bi so ɛwɔ Asantehemaa ntam no yɛahyɛ sɛ ɛhɔ no ntweneɛ ne ɛnom ɛna ɛbɛdi him enti ɛnɛ numere deɛ menim sɛ tututoɔ no yɛbɛtoto a nana yɛ abrefo na ɛno ɛna yɛbɛte no dodoa yɛne nsɔnkyerɛfoɔ nso akasa wɔn a wɔyɛ adwuma yi bi ɛwɔ Asantehemaa ntam yi ya ma ɔmo ate aseɛ ɔmo akyerɛ yɛn sɛ ɔmo no ɛnɛ numere no ɔmo dwumadie no ɛbɛ sesa ɛnɛ ma me mfa nkɔ Asantehemaa mu ne yɛnkɔhwɛ deɛ esi wɔ hɔ na yɛntwa ho mfoni nkyerɛ yɛn Otemeka fa no pɛ ho ayɛ fɛ yie ma nso wani abre me hwɛ uduku yi a watimu yi a ɛnya asɛm ketewa ni bre na aba no anapɛ ma mu nyina akye sɛ deɛ waka dada no ya ma mu nyina akye aba manhyia ahifie otumfo na ahifie na ɛwɛ ne park so na agya esie ya yɛde Afisem dwumadie de brɛ wɔ wa hwɛ bia no fiti adwoada kosi ɛnɛ ne ya wɔ yɛ de ba wie yi aya na agya yɛ nyina yɛ te ne yɛde ho manebɔ
yɛde deɛ ɛkɔ soɔ nei na Asantehemaa ɛna ɔda fam wɔ yi wohwɛ mɛkyiri pɛɛ no wɔ hɔ ɛna wɔn bɛtɛbiri nana na wɔn de n'aba abɛsie na wɔn ayɛ wufusom na ama no Anglican asɔre na ɛba abɛyɛ wufusom no wɔn mo esiesie nana ho so yɛne wɔn bɛdi nkɔmɔ na wɔn akyerɛ mu amammerɛ no deɛ ɛne ɛda nso ɛkwan yɛfa so a ahemfo sɛ bi a wɔn kɔ wɔn kura akyire anaasɛ wɔn kɔ akura yɛtumi ɛdeda wɔ wɔn wɔ ɛne gyamini mmienu ti bɛn mu fo yɛ so yɛ deɛ yi sɛdeɛ teɛ wɔn bɛkyerɛ ne nyinaa mu ansa na no mekyia ɛyɛ otumfoɔ yɛn na wɔn ase yɛn na mɛhyiafoɔ ase nana boakye ya wɔn no dɛtɛ so wɔn ne otumfoɔ ɛkɔ ɛbaagya ɔno a wopɛ sɛ ohu otumfoɔ paa deɛ a nana Brian ne yɛde frɛ no anapɛ Brian ohwɛ bi a mekyia no yɛada ase ntoma de hyɛ ntoma Brian nnura brɛ yɛ wɔ pɛ bi maameɛ ɛno nti dɛ nsɛ nnaseɛ nam de ma no mekyia wɔ bibia ma me nna ɛyɛ Lady Julia ase obi a wɔ so wɔhunu Lady Julia ya na me adawro ma adwuma me yɛ nti nnura me de me nsa to de nsa yɛ mekyia no nnura nwumrɛ me dada se nnura me duru hɔ na kyesa Adom TV a na wɔn hwɛ na ne nkra baako pɛ so wɔn ntumi ma ha bi enti sɛ yɛbɛyɛ ne yɛtumi ayɛ tape ne bi ama no wɔ Adom TV deɛ no wɔpɛ yɛkeka bɔ ma ne yɛde abrɛ no nti yɛ maame otumfoɔ ne yɛ ɛyɛ maame Lady Julia anapɛ nkyia soronko wo ne wapamfoɔ yɛ a wɔn te ho yɛtia mu nyina da anapɛ maame ma wakɔ aba bi mu fa mmra isa sɛ me ne ɛne parish priest yɛ wɔ Ashtown Anglican sorry St. Anne's Anglican Church Ashtown Kumasi ɛna afei ma branteɛ baako so wɔ de asare kɛɛkyire asabre kɛɛkyire deko ɛna ɛyɛ decoration no wɔn mmienu am ne wɔn di nkɔmɔ yi Reverend Father Benny ɛyɛ puakwa baneɛ puakwa wɔn ɛna yɛde ne bɛdi nkɔmɔ wɔn ɛna ɛbɛyɛ ufusom no ɛde ama nana Asantehemaa so baako aba ya me deɛ Anglican father deɛ mo ware ware ya deɛ ware me was say your father obi o ha no say Roman shop for the one wale Anglican there mo your Reverend Father all right but mo ware yo asabre mba me ma wakwa aba ma me friend say free Reverend ho Reverend na dwuma de dem say ti so obi ani kakra kire ye nyina ye kɔ eyi yo no baby ayekɔ bia no ya na say normal ye obi ani fiada me ne da no papa ya ye ufusom nondu acha ne du baako ne apagya emu no mo na mo amakɔ akɔkora emu no ɛwɔ musieye na afɛ abɛtena se anu sikasa ahaya ba ye nana Asantehemaa nana ne yedi si hayi so o ma bie ne so nana ye na ne yetebiri emu no de aba besi edwam na afɛ mo frɛ wufusom na se ɛbɛkɔ sɛn unaba esu ne nyina no ene de the most Reverend Professor Daniel Jinka Safo Only Archbishop of the Church of the Province of West Africa, Anglican West Africa. Ono say what Ghana. Ono say Kumasi Diocese. Anglican sorry ni nyina so. Ona odi asum na animu. Na ni nyina no aboafo so. Ya one ni dean, and ni Bishop ahuro nya Bishop Ben Smith. Oka ho bi most Reverend Right Reverend Akrofi any Anglican Bishop for Ghana Hanyina in West Africa says Umuha Yomina Bebuana assuming a day Aquanaria Asumdia Council. A France, I'm saying, dear Mamma to Pemelo. To Tonio Moania, the Anglican man, I'm the Moody anymore. Now can I see about one of them? Any a year free home. It's a movie or Ninas and Anano, HS, and a dome at Sieno. Omupa se yem famra boboano heya na domno edo sododo yem kɔ hɔ it just any ha let just skin titi babia na bibia so aha yesu ni nyina so no enam se eye sebi Ghana nyina ni wiase nyina de ntino ye de asofo no anasa asoso misu ewura mu meto asofo ne de be mu na pichie sofo Safo Kantanka Bishop. Yes, Anglican kwan na ebe dia boso. Ye nyimo so sa. Se nana tie de asofo no ni asoso nyina bi ewuram. Ni nyina ye na asum no so etimi atumpon ne de se. Matter is sorry, wo so papa no e friend say. Bishop Professor Safo Kantanka ono be preach dia mai. Fe suru nya de na Anglican no yesu so ye wurawura ne ye bibia kama na so. Ba wo fusom no ya mo ye ne say. Fire from a France, by normal as far as I say anything. What in such a crab, say,
de be ma ye nyina ye ba wie no a ne ma akwa ba ne nyina wie a na ye ba ye kinkansem aso ne bi be kan bi ye ne aso be kan bi na fe ye no ma bi ye ewo aso de me de ja ewufo kwan bia no ye o ha sa pepe ne be no ye ba ji correction ewo he ya be ji correction wo he ya ye nya ye krado ti so ye krado na ko to correction because ewukusum bia no kwa normally sorry ewo ye ji correction bia de so kama se de oboye no na ye be makwa ma ya kan abakosem kakra bakosem wo mu na beka ye na nan Asantehemaa na bakosem na ono otumfo ono musu beka na bakosem na asore suso aka nana abakosem de ama sane be no na ke peja mu no mu a ye de ne kwa musie ya asorefo no ana to aso ekwoyo ye do beko ba mu anajo enti ase ye wi asore no amawie madwuma bede bi esese ye no ba no mu nyina no ye be ye ewo ha ne mo nu anyante yese be die ni mo ne adru bantima ye dru bantima na chese ye wie de ne no an be mo no de ye de enko hobi enti be bia ye dote enko dote emu eni nyina anya de be ba so ni nyina be ni nyina wo ha be ni nyina wo ha ne de asore dem ya na ye bie so kakra e ba asore fo so hwe kakra ne ade a ye bie so a me ya hwe bia na ne wo mo de ne ba ha enti ne no na ma so ye asore de ye mie so o ise bia ye de na asore de mu de this are the soda and ye nya de efunu ko hopa ye mie so nti sana ye de ye no gise aso de mo ko ana se dida na dia ye sa na ye be qualities beto nyum kakra de ani mo hudum papa wo se dana na ye bie so no wo mu hudum ye pa na so sa ye be hudum na Anglican square no St. Anne's Square ene Cathedral Square ene Dalsan Square wo be kan bom wo mu nyina hudum kama na ne bu za habe ni je pa mafade ne be kwasan afade kwekwe bia be fa na afade mero fo be fa afade sheberiza ye tuntu yes asore de ne afade e wo ho se fita kra amafa ye be fa sa na ye no ti wa mu na be fa afade St. Mary's Girl be fa afade shepherd fo be fa afade emako fo be fa afade akwekwe ni nyina akwekwe nya secret heart wo mu nya fo mafade ne de ba na de abeje ena na kama na eye bi ba se ya na se ne Asantehemaa na wakwa yi enti na eye ba normally e bi wedding kra no awo ye timamuni a sofo bi asofo panyin kra nyo na be yo wedding ya ma wo ne asofo enketekete ya ne eye bia nipa ne dimu ya na sofo panyin na no a tutu ne chacha mu na da se wa body shoe ne street no abɛya ma ne ya Asantehemaa na ekura yi ase ma fan serious obi a be so be bi nya sanity tin ye ka se ye wasofo mpanimfo ye bushofo bushowi ka safui oka ho bishop Akrofi oka ho bishop Ben Smith oka ho any Roman asofo ya na kosisapon Archbishop Emeritus umu nyina wo ha bia wo mba boa na dwumadi no akoso etira Anglican ya sore ye ben koto ben sore ni nyina wo mu ana ni nyina wo mu du ba bia be koto du bia ni asore nti dwumadi bia edie bia no yeso bia fiti ne ho jimu ni yesa ni nyina ba ben koto ben sore sa pe peneti fie sa bredi ye wo Nyankopon fie dabe adusho osese ha nyina kama ha ye asore fie dwumadi bia di no asore dem ni die bia no o se de ma twere Nyankopon wa ko hwe amamre ene asore ya twaka na mu wa se ne obi kodi ahini ekura no aya na asore nse da mpe o ase we de ne emosom sem enti we ene asore ya ye ba be na me se na reverend be sa say ase ai bibia o yo kan yem se amane yesem amamre wo kan de asore nche amamre ye ntia amamre ye de ne se bi amane ni bi wo ho no ye na mu eduye sabi titire ni ase edi mu nipa moja na ye ene de ene na asore echi so de aboa udayo se de se ni de amamre ni de asore nchiri kura asore entia asore ye asore ndi ye ntia amamre ai ye fra kuduguri ye bibia so ho tie de ye ntia amamre itira se mfumso bia ni ho se mo baba ya asore fuso bia ni fuso bia ntina nana fini mo frosi nyina
sorry. Tipa penalty. Tia mamre. Ai. Today it is a nyadi asori no ka chen so we dey bosom 70 jai na ba kwa asori afi mu kwa asori wo ba bosom ne ma ye bosom ne ma nya sa na tie Kwa se ahini wo mu. David nya so mu de hini. Enti ni nyina ne se yentia mamre. Yentia mamre. Ahini yesu no yentia. Sa na yesu mu tie. Reverend parish priest Reverend Father Banye Puakwa and I had a train kobono and then Ufusum no Anglican sorry what less than your monko Yama Nana Asantehemaa or 2 for mammy idea Anglican Wakwa Anglican for free bread in a top pemu one the data to who couldn't no more to Musababe at the Honano Tiamiano or say yes Mammy I drew heaven crowned and the idea I have for more heavy. And you'll be baby, sir. Said, Miss Maybe say so to me. I'll be say I make a heavy say, I want to know heaven, may. Was sitting I am having corny, baby. I am some name. Yama to Miss Anglican, you was soon. I mean, Yaba, you will be I and didn't come off fire and Nana Asantehemaa whom piano. Idea will be Biada, will be Biada, Edin, one dance and pa. Utumusa, a dancer will move the crown or come fast with the no mammy. At 1 more, no crown to send you in a bank, Sakurano. And then Tego sisters, woman to say, 1 more, Unya Ban Hoppe, who up a case, Cadiam, said the Facania, the auntie. There's a no Anglican for one, a Babayo or Sumuno, Reverend Father Banye Puakwa. One on the end of the Chinkoya, what church, Musuno, and a brepot, and don't hear the bears and the bears. Abroso don't hear about Conifa near we or Sumuno. To say German and Anusuko Mudia. Don't hear about Conifa dear. Abroso don't hear you do say it in free here near we, yes. And if I had also collection, 2 hours, you bet me the area. Oh, and Tina, a dross. One budget correction at the basis is Mantua, Nese, a Tony budget. Then we are 12 for the class on them and I do. And the request for the Yankupondia. The Buena Coupon, an Anglican for one crime bed, Anglican for crime bed, because the party I have for 100 pub bad Nasam Catwa. Just a yes, Nanam Kura Baha, was I sorry them one can or two. Yes, I'm Mutuni, Eddie Buena Coupon, Eddie Buenyanka. Sunny Eddie also on the Yeno. We're collecting the Buena. Eddie Buenyanka, who's a Mampo so I can afford it, Eddie Bois. And to Koha, no be on Eddie Bois. And then the Anglican for school. I wrote my Anglican matter this one, the class and the I see this for me. I can, yeah, be ashamed. You cry at the end of boarding, Yasam Ketwa. It's that is I don't know. Yamakama kind of. And today I will show you I was Asantehemaa. You was Asantehemaa. Yes. My name is Minya Bema. Asabre. Baba Chichon Kobo. Asabre Betuaso. Na mini adwa eni nkoboka kransa. Ya. Asabre ho. Adwa o tebenka. Ya mete unka papa. Yo Reverend akasa atrem ya wo kire se na sole be ye de na collection no so be ba pa nipa no do so nti ya yentu ni yie na omo de brand yanka ne ade no wo kire se asore he ya ne be ndo hwede mienu ni awie na yenya ne tie se ne bia awie mu ho ba bia no nan sa na mte na nura nwumre ene ja menhia de bibia tumi sesa na ompagya mu no mu ana omde akosi bante ba na se ye na omutira ja ohane du ba ko wo bebre enti omde na wa no obre ana ye na kosi bante ba na wa home kakra na nadwo no na se o mama ne so no omde de ko bam na enura ye duru bantu ba nwumre no ja post ni bi o ho na me ka che se na se mo de enura nwumre ne de post fo akura mu mpie no se ya ye de wo ha post aduma na ye yo na mo ye sibaria ye de baria no adwa ye de baria no si nchen kakra na wo mo be se a na ye si e baria no wo se wa hu bi pen na police ni no a wo describe ade otum so wo se edu ha na be ma ye mere wo no ye post ni kura na se wa ye week wo se me ma atenti atenten me ma atenti atenten no wo ka atenti me ba he me ho atenten no de wo ka no otum se yes atenten pa no wo manim no wo mo shampa boa wo mo dan da fom wo ma ko manim tum ane ye se ahwehwe bi e wo ho light bi e wo ho bi anu wo mo be papa no wo mo be bo no chese wo mo pe bia no ane se wo mo ekire kwan no a e no be soja de adu wo mo nim wo se eduru ho no okura no a ene u drive kura no a wo hu wo mo a
wo bitumi kura jan kesi wonu adwane agaka no na me se ande e mekwa kwete baabi ya betra ml mu wo bedwane agya ho na se me so mate dem na me de sei ma me ne sofo nwie na fe memra decorator ho ne ne nkomo sofo ya ene woni sofo nto aso na ewia yaba na mka ho asem me ne sofo ewia na sofo ede na ade begya ede na pese o ka kire ye ne ye a ye behwe adefo e to be ho ahomte ha ya sorry dem prekope enti kwan be so ne ye nye ye ho ye nkondate ye ho se bra ye de ye be wufusu ye nyina ne se eni die ye fama ne edidie esse no ye nyina fo odo ne nkabomu na ye nyina bibia nya sundwe kwan so ye fa nya ye nana ekwan de meka no ye beda sofo as reverend father bani ye poakwa wono na wo chechire mu wufusu mo meye no wo chechire mu sofo ye da se papa ye da se wetbi akwa ye odwuma asabre e na me ne to aso asabre e na me ne to aso be me asabre be mo adwuma anya asam ketwa o adwuma ba kwa se me mpra bi kura ye na dwo so be ye bia o hwe dan wa me ja no ehu edehu adwuma wi no ese utekita unya betre wo ye adwuma ni ana say adia to Asantehemaa te say ye adia ma me bisa wasiesie furu ho efie be se ndi you furu de ye ntanye furu eye wi kwan mo ofa ana ye body no yes you aboa ye deku no amana ye fe wo ye deku na asa wo mo de na ba ne nda say wo ho ntibu wo be ho ha ye ben ho ina yi bibia amana ye fe na ene unse ani braba wi kwan Asantehemaa na botansa ma mbisa decoration no wo hwe da akosua gift chede chede a onyame de che me wankosua husuku manko husuku kula che be ye wo ahodo wedding ye decoration engagement ye decoration ye decoration ma che a ye decoration ye ene ade a ma emu soronko ne ye wedding is different wedding ye de ye na amamre ye ni different engagement ana ye wedding so special say ye dey kwa so dem no a different kula chain engagement no engagement abusuafo ana ye transe ye gia wale no ana ye wi a ye dey akọ asore na asore so decoration ye so only different and so ye the colors there yo ye the colors oba na be ma the colors oba na attire obe share be ma na so attire obe share no ye dey ye colors ni ma one engagement ni e ye fe ana ye wi a wedding day ni so ye family no a color ana ye di ye deco no so man ye kama it wedding day is special day a different for engagement ni dey e wisu afọ kakra bi no be hia ofi ana for wedding day ni ye nipadom for we invite my friends e wisu afọ ne adofo muni ababija no na wedding no e ni munyama ye dey kwa asori free a nyame edi ne nsa e bi hira so me bia ye kama na ye Yesu ye ni bre ye so ye colors no red and black ye deku e man ye fe mo ofa na ye ona na ye usisi body no na ye so ye boys no aye decoration amana ye kama etire no ensusuye wo me ye wo ye a siesie matmam ni ye de ye ma hemfo betimi acheche mu kaka ahemfo de ni e different for ye ni sa amamre ye fa no ma bibri tu ma say wedding ni de ahemfo de ye suit tete no ma na de ye ahemfo no ma no e ma ni different wu ra mu nse eye culture aye asante eyi na ye but ordinary person there I don't know normal colors na be di be share no ye dey when they kai ye go me hunu aye ko kwa decoration wa ya na say no me no ya ye ni hini e wo ba bia yi say bia bibi na ato ye na mo ko siesie ye ho ano ye nsai yo ni die say obema ewu a say ye she ni suit ana oba su a ye she na tae it ayemfo die ifo mu kenti ifo mu kenti ayema afo so ifo mu kenti ye twa dancing cry yeah into a different for ayemfo die siesie dem homa eno so ya let say no e dem mo die no e ya ben normal ye die no so e different
ye man ye different ulu ade hu say won hene etitu odi na ka me hemeti a colors ya mode aye no color we yellow wo mu o enye kokko no we Asantehemaa color we ya otumfo na color and they can fresh flower say Asantehemaa otumfo ope ade en natural white fresh flower and one na dey na ade man we fa artificial we find it na ade man it one no color otumfo so fa enye man Sabre minuaba na ya abrefo na ote Asantehemaa mu a sabre bebia ebeye wufusom no na oguso a otwetwe nkomo na migidi se won so wani age bra asofo kasa no oka asem mane to makoma so eye Reverend Father Banie Pukua ai na se ma oka ne se asafo no wonchi amamre na wonchi amane na se ye hwa tro ni mukra David mo mu di hine ai enti no se David mo edi ahende a ne ahema de a ene enyem funso se obi ewa asafo no obedi ade enti no omode omuji bibia tum na wahu se omo anye pesemankum ya bibia mekase Ghana ye oman baako eno ani ye da nadi ewo osumimui osuma ye sofo ama ya te ase se enye omo nkoa na eye se nam se ye maame odom Anglican asafo ninti nanso sabre watre won kwatotem a press before beba Anglican for beba Roman for beba just wonyina wo kabom na wagya ne kwan esanse asem na asinu enye obaakofo edia eyo omanmu ni nyina edia enti wonyina wode wo ho ebewura mu bi ye nwa ba me ye dekwa mi amigiri se wo hu decorations wani age na wo nso na obisa sa adenti na ohene ewu na manfa kokko eni tuntum nko anye na wama ya te ase se Asantehemaa ewo mo kala wo hu se da ye kase ye hwe ahosuo no na se ye ba bibire ma de ye tuntum ni gina ho ma yen bebia ye fi ye identity ye blacks ye bibrimufo na o hwe sika kokko na ni yesi mekire wase enti Asantehemaa sika kokko so dia ma na enyo wase wahu tuntum eni sika kokko eno ne Asantehemaa ahusuo na chese no ene ye de aka wa ye di nhwire kama sanse nhwire fita no so ejina ho ma de ye kroje a ye de aka ho a ama yesiesie ne kama minim se enche one bambofo bedi nkomo ene no ye be kire mo ne ma bebre sofo nso a kire se omudi omobeye omafamudi o se meka kire o se ade no ye wo ba bia ye yedu amamre ne ye ka no enti ufi notiem ubekọ notiem aha na afi ni nyina ye be ye wo park ne so ye be ye wo park ne so mo ahu bi enti nyade a wo bedi akire enti edu enumra mpa cho kwọ dam ufi notiem ubesa akondotiem na akọhu a ena no pe ye be ye emo wahu enti ni akire enkote kwan ho de ka ne so ate ye se mmema tenten gram mmema krati mi dane mma bro mo bese akọbam na me aminim se na enumre se de atie bia ye se mo nhya mo dam ye bedundum nkane a nti hwe wan koso torch bia mfa tokro bim na ankoye ensem bebre esanse si ehu a edibeyo mayensa nko na ya ho na ye nkohwe se nana ya so bank for asane messages ya ye be bank bia nu a ebie wo ma tutu bibia mu a ya dia wo mo hwese ye betimi ama Asantehemaa na Asantehemaa ye betimi akwa ne kama adwa wo se me ka me je mama wo studio ye be sa ba ne police pani aso ne le chat wo enti security nsem no e be ko akosi sen na me je mama wo e won kai na fe utimi ending ko banka na ye meto ya mesom na emmo ni adwuma mehu se wo bo adwuma papa maka cho se ntoma no hwe ne wa nyame de ne wokuro no so amfa ansapan ama nye sa ma woro wo de aha ene mpaboa ye de asho ne watare nyina mewro isa se family ne bre me twa wo mage ensem no ebi na ya hyase a wuti ene ehu se ahoboabo akoso bra menua kasa na wo hwe akire ho a wo se zoom lion for prapra omo de boa asom otekokọ so no omo prapra enra ade bi ye manigi se wo hwe bebia ye bodwumedie ni wona wo hu se rubber ba akokra da fom che se tofom ane yi ena wo kura na wo num nsuo no wo ya hwe yi se wo mfa nkoto fom na kire se ya da ahonidie di ewa Asantehemaa ntema yen ya ye koye ye temamufo aye fi ha akọ yen ya ye fi miamia ye akọ no ade ba ko we ya ye sue ahonidie ye ba ye nsamfa mra esanse ya ade ahuhia ebe boa yen ma yen so ya pomudi SCP esita ye hwa ase bibia da wano mehu sere ahemfo binum asase nenam a ye kope ye nkonwa
na yakɔpɛ baabi atena ne nyinaa yɛ nhyehyɛ ya ɛkɔ so na nna mitimu sɛ bibia bɛkɔ wano adeɛ bi yɛ mefe enkonwa wɔ hɔ nyinaa yɛ tuntum na mɛma yɛ abisa deɛ nti a yɛmfa nkonwa fufuo ne adeɛ ngɔ frafra ne ayɛ ne tum ne nyinaa ka yie na ho ana ɛno nso ɔbɛkyerɛkyerɛ na sabre polisi panyi ehu sɛ me nua nana ya atwea bɛn no ai me wɔ ha nso mehwɛ kumase wa bɛn no na ɛwɔ se etie bambɔ ho nsɛm esan sɛ na ɔka bibi sɛ bambɔfoɔ no ɔmo so ɔmo de ɔmo si kwan ɔyɛ ba na yɛ bie ɔmo nya bie ya no mo pɛ baabi afa esan sɛ wanhwɛ ana kwakɔ hu bibi a ɛni sɛ ehu na bɛɛ ma wada ne ba ma me nsa nkɔ nana ya hɔ na ya somo ne yɛnkɔ na ɔno nso yahwɛ bambɔ nsɛm ɛkɔsɛn biribi ada wano ɛnɛ no bambɔ no ndɔm a yɛde ɔmo bambɔfo ɛbɛba no ɛbɛdɔɔso asen na ne nyinaa na anaasɛ ɛnɛ yɛbɛte so ɛyɛ te sɛ dɛ ɛtɔ so mmienu wadwen yɛ wɔn sɛ nka nipa no wɔn mu so saa enti ɛgye wɔn nsɛm enti ɛmi sɛ ne wuku ada ne deɛ wɔhyɛ mu kina ɛnɛ nso yɛbɛhwɛ sɛ ndɛ bambɔ nsɛm no ɛbɛkɔsɛn nipa no bɛdɔɔso yɛde bambɔfoɔ dodoɔ na ɛba anaasɛ yɛbɛte so nhyehyɛ te sɛ me nua yɛ ase collection ni deɛ ɛsɛ yɛntu ne yie yɛmfa nkɔbɔ nyanka ɛnɛ collection ni mu bɛyɛ dɛ na kyɛ sɛ Anglican asafo no ɛnɛ ɔmo nkwan mu nam bɛkɔm wokɔ a ma wo nsɛm nyɛ du na to ne yie sase yɛde kɔbɔ nyanka ade kɔbɔ awisianom ne nyinaa ho hia ɛno ne asafo no adwuma Romanfoɔ deɛ wɔn ware na mo Anglican wɔyɛ Romanfoɔ nuanom deɛ wɔdeɛ mmara ho kwan ɛma otumi nya ho kani enti no ɛno ɛna ya atwetwe nkɔmɔ akyerɛkyerɛ saa abere ugu so a wɔhwɛ bia a yɛde yɛ maame bamba so a yɛde yɛ maame ɛbɛto no egu so a yɛsiesia ne sa ekrom hɔ obi a wohwɛ mmɔnten a nneɛma dedadeda yie yɛtoto nneɛma yɛgu so atoto nneɛma na kyerɛ sɛ yɛde maame besi hɔ esan sɛ wabrɛ yɛma no so a yɛde ne kodu kwan no mu a baabi ɛwɔ sɛ wudu ne yɛsesan asan esan sɛ baabi adu no na ato anibresɛm ɛno maka kyerɛ dada sɛ yɛwɔ wɔn a wɔwɔ akwanya sɛ wɔkɔ hɔ hwɛ na numrei wan kwankɔnante basa wo fie na saa abere wo hwɛ yɛn so no wayɛ wadwen sɛ nka wo kɔ Anglican asɔre dɛm a me ma wate asɛ sɛ saa abere yɛ de kɔ Solomon Park ɛhɔ ɛne yɛkɔ yɛ awufu som no enti yɛnya nkɔ asɔre dɛm mu bio wo kɔ a baabi ɛbɛkyerɛ sɛ tena hɔ a adeɛ na yɛyɛ ne nhyehyɛ da ho mɛnkɔ yɛ asoɔden mɛnkɔ yɛ hantan ne amaso bia baabi a yɛkyerɛ no kɔ nana ya som na fa yɛn ewura ɔmanim ne yewu de ɛkɔ so wɔ hɔ adwa mete wonka sɛ deɛ wakare saa ndɛte King Solomon's Park ne yɛwɔ otumfo te kɔkɔ so King Solomon ne yɛfrɛ no ba West Africa yɛn ha ni a kingdom so a agidin ɛwɔ bibimɛ mu amano ne nyina da agidin no asante yɛ kingdom yi agidin yie ya otumfo nye nipa atoa ne mu odu ne ya mamre no ayɛ wɔ ha fiti duada in fact kwasiada akosi nnura nyina no sɛ wɔnyɛ ne paato ne mu odu ɔte kɔkɔ so otumfo Asantehene ne atuo di ahim pepepe me se kodi de yɛ so yɛ de biti ha ne yɛ ne bie ne amanfo bɛnya hypertension de bebre wote paa na yɛ maso na pa baabi afa amamre na etwa guo ya kama nnura yɛ ne ACP ɛyɛ ampofuduku edi nkɔmɔ ɛfa bambɔ ɛho nsɛnsɛm ɛnɛ ɛtoa so yɛpɛsɛ ebisa sɛ so far ɛkɔsɛn wɔn bambɔ ho nsɛnsɛm no so far ɛnɛ tuo yi sɛdeɛ wɔn sɛ ɛtuduro ebi wɔ a wote a wotum sɛnsɛn bɔm ɛyi ne asɛm ketewa polisi pɛdi ɔkɔrɛ sa. Thank you, madam. na bɔkɔ deɛ. Ɛwurade adum bɔkɔ. Adwuma deɛ mayɛ bi papa dobi nyinaa na minor na otete dia na ese betimi abɔ maba so sɛ mayɛ adwuma papa Adam ase wo ne commander 1 ɛne ma police for mabɔ adwuma so far deɛ me hunu no mo so mo hunu ne sɛ yo me da wase ɛbɛma mo akye ne motiefu nyinaa nea nyame ama yɛ ahoɔden sɛ yɛnyɛ ɛna yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛyɛ no yɛse nkyene nkamfo no ho ɛno nti ɛdonmmerɛ bi a woyɛ adwuma na wanya hwe kura mfirim no obi bɔ aba so sɛ mo ayɛ ade a na ama ho akentene wo ama next time around no wobɛtumi akɔ so wayɛ ne saa na wobɛyɛ kɛseɛ sen saa
enti se na ye hu no ye nso ye hu se na wotwe na no na ne ma twitwitwitwi kakra bi e wo ho ye nya reports bebre enu nti commander 1 ene ne team e de ne ma gu akwa mu IGP be support yen with men and logistics wo no kasa ba head ra IGP nansane mi hu no de Rosatinga bio nyina ba atinga bio COP Mr. IGP Kudalo woni COP atinga bio Mr. Adupoku Mr. Sante Apietu Mr. Bako kan nam enipa enum nyina nan no nyina commissioners and IGP kan ho enum nyina ba ha e be fa adwuma yedie ema so they were in ceremonial dress come up enti the nyame say we dey working dress for operations enti ya huntimi ye fet se ne omo ye no ya say ohini chinye ebi dida bi achi na se ne ameka no nyame adom ende ma ide agu akwa mu efiri kwase da nwumre ebisi sabre mu yenti atenkabo ne kase bi ha no ne hu se nyame ahira ye ama juma ebe se yedie no yedi ni pepepe but o say president ba ha jwana wo ba o so onya pie bo ni di na amanfo no ebi wo kra no ote wo hini bi ho wa hware no wo kwa fifi wo kware sana vice president ba ha enra Dr. Mahmoud Bawumia na ye Samira sana kwa no former president John Dramani Mahama o so ba ha enra sa no mu nipa obi abeso o mu hu no ene ade members of parliament ebe pie mu ha enti urese dia still a police vote me control ade no a na medim na de no wo no na me di ka kan no na enye den e say yesi juma ye die ye ntwa ne po a eye juma ye dia na suahu nso enya ye no eno nti commander 1 said that ba ha be draw inner perimeter friends says King Solomon Park ha e kire ba bia ye ma ahemfo no mfa ba bi otumfo betena ba bia dignitaries to say president ne nimpanimfo no so so ba betena afa ba bia prosifo nyina se ne be ya inner cordon ho de e ma nkofo wura this said why you ready so ko hu otumfo ene bia ya ma wo akochia no wo ba wafa ba bi aba eno ne yedi aye adwuma pepepe abeduru sabre yim no mpo enne ye shemu dey if you say baby president any diplomatic course no ne other important dignitaries omo ba omo try platform aya do ni nyina no eno ehu say nipa no bu so to the sense say akire ho nyina na nipa gina ho mekai ambulance pese etu di nipa bia watoba ha eko hospital no na onya ba bi emfa fi obi abe park ni car ewo animu ho ye bre ye pa nti akire ni me koya announcement say car no owura nkotu ni car na akire yi nipa kro no kokotu ni car ene yenya crash barriers yi bebre ama ho nyina ye de according ho afa ba bia first aid for etie ni nyina eno nti obi nya kwai emma ba bia eni se oba nti wenum ne niema suahu nti ye de agugu akwa mu se ne be ye na enne dwumadie no ba ne pompon so no biribia be kama na ye nya ohaw bia se foforo ya aba eno no se dey manya we ya mo be kode ho nyina da say yi hu se crofol bi dedra o mo nchemu ni ade a o ma pagini be ba ha ne ntie so be ba ha ene wo mo tra du ba ko sa na mte na nu anwuma se du ba ko ena dwumadie de be frase sa na te yen so sa na yati no nsakrai bia amaye gospel ya me no ka say ahemfo no frase ya wo mo trase etina du ba ko no wa na em say be ba so ahemfo no frase ya wo mo trase ade ba ko ha dwene ya ye nyina ye bohu ene de wo te pa oyi ebi wo te ahu se bi e be tudo wo ti bi so esen bom ha dwene o ana ha dwene na say wo badwumadie bi ti say yase a eno no so part of it sabi ahemfo ne ahema nketua bi kura no wu a omo beje permission say betutu etuo kakra na chese otiko koso maame no sa ya Asantehemaa nti nu say we de usura ene wo ma na nia
kokobo a yedi ma manfo ena no commander when ibri ya okasa ho bebre ene nananom se ya nya pellets e wo form a kire se ahemfo no bi use live ammunition ema empo na ba akukura bibi cartridge abuba wo mu ekura ohini bi ema obi ji ya de bre commander 1 nti yebo nananom kokko so mo hwe yie so wan hwe yie ne tuo ekoka obi dia ho dia aye process asem yenim se ote kokko so emmam na obi anso obeba mu yemuwa no enu nti ubetu a eda so obe yusu atuduro ana se obe yusu blank ammunition no eni de ana se ni omutu no pom agit yikese pa no eye nnade bi a omo abo tokro demu om de gunpowder na tuduro semu eto eno enkum nipa epai a ebitimi pai epira omo to no de enu ti no ba ku bi obeto mi tuo ha wono tutuo no na tuo na pega na oda fom am na certificate etumi basa nti gunpowder na ya omo nsusu se ne ebe ya yanya casual tibia ebio na apostle say mo so yentete mo ho be hwa ade for no den central for yentete mo eye adwuma eni ti atete ni de emmam saa se emfa o se ya na mefa edu no bia na ya use minimum force bi na nipa na hu se ye jam ye na na se ye ja ye na kwa de ye ni abere nanso obi antumi mfa emra enhye ne nsem enu ti atete ni de part of our work na Robert Krofo ne kete omo so womo yenti nka gese bia nipa mienu bi numate se omo pe se omo snatch obi phone ba ko snatch ye ye ba ko so ya attempt man Krofo draw your attention ema onu so yensa eka no enu nti yenya problem kese bia na yenim se omo be operate efi se adwabon nketenkete bia sekura no ya na omo ye but se no senia enipa sidi eni adaho na yenso ye de ne ma agu akwan mu no ye student cadet groups ya omni nam ho nyina no they are not only providing your friends be a shelter na say wo mo guide barriers ye de a show mo sanko wo mo hwe se sa ne ma nyina entumi ensie enyumre amamra kakra be koso ene kura no wo mo tra enya de ese bi esu to se ade apostle for wo ha medim se mo ye operation so wo mountain so a although say Asantehemaa na wo ha yes se ne America ya kano ye ntumi mfa apostle wo region ha nyina emma manhia emma mountain so na ho am robbery ni ne ma ne nyina wo se ye ni koso eku ho highway patrols nyina omo ye adwuma eno nti wo mo ye adwuma okurom no omo ho ena ye ne ayewa ha nso ewa ha ye hwese baby amra ho eno nti emra ada Asantehemaa mu ha eduru samre mu a eye adwuma no ye hwese obia ebedi so yenya problem bia baby also approach project bia nso approach ho ebe hwese obi nso nteti obi efa ahodie so by heart na adweno a amamre ne be kwaso no minim say no anwumre ya me da ye me fa kroma na do be hu say mo sisi barrier to say de ye won kan no sisi point to point mobile hostel all those who maka say mo bia na no mo edi nkita ho baby a ye wo a en hadwuma omudie no ensi kwai no ye wo hostel cause na dwuma die nya mai kra na adwukra ye nam krom enu nti ye be koso aye ye adwuma enu nti baby a nananom hwe a ye gina ebe ha wo mo no be kan kire ye be free ho emra wo mudi wo mudwuma no se ne ebe ya bibia be koso kama na ye nkum ni pade nananom maka say ni pakum bia ni nananom maka say sade no 200 years ago 200 years ago ate na obi wa ye ni pati ni ade ne yo mo de mu wa na eyo enti bakum bia ni wo na ebom wo me na aka say enne enwumre na so nkwa akosi ahomate no nai na wo kra wo pia bonte hefa na wo go one day na wo be pia bonte enya nte kra say mia ahodo bi wo ha lot of artificial lot of
ebe ko so ya ne adum so ebetimi asie san wo amamre a wo moyo amamre bi wo ha ehia se obehunu bie nananom amamre ye omdija ahemfo ene ahema ekwanye ediwe ne koye nhwehwe animu koye nhwehwe animu koye se ye ne ayaya ene ye maame nana Asantehemaa osufo maame ye ne to mpamu no obi koye nhwehwe animu a nipa yi watumi akwa edi ato social media so ye nkodina koye nhwehwe animu fa kabra so okotwa mamre a wo mu ye bi na ade abeto mo ya hwe obi ampa hwe obi ansoma wo koye nhwehwe animu o makadada wa abedi wani so ebom se nipa kumdie nyade beba so sa ntine no ntine abade a wo ne se stores nyina nyade a ye die stores nyina emie sa no ba ye no sanse afa kurom ye wo se ye mie stores no sada no mo tre se nyimre no so biambia ho do in fact the wo Asante radio obi anda no so ne wo mie wa kire mme ho de a na wo ne wa wo bebi a wa so ne mo mo try be ya no so no nine by that time the net maybe I may be a my home and Aquadada. Yeah, I'm then a last Asantehemaa and Bawako to Dubako and I do maybe a normal test of the fracture, His Excellency. Now, the Danko Kufuado. Ebeba, Mitia, a lawyer, Dumakubesi, Musian Mamma, Mitia, ye papa. So there be a net, Dumaniana, touch one, my prayer country, near the home. Ye don't almost say, Mawakasan and Nadia, and yet no, you said, you Miss Rebel, this is the president. Name is the president, His Excellency. The Guardia Pants, Mr. Jessa, and Kaya and Abana meet the Monty, that's our cemetery. So be baby, I'm a fancy. Now, Shani, Yakobia, the woman who are Mamrani and Mania, and the Edgewood, Mania, Mamra, Ewo Asantehemaa. That church, the Munia for Mamrani and Mamre, and Mania, and until that Sally, but one walk of people say, one better, no more. One more come back to my said, I saw for number who to make a beer. Yet the cameras, but yet, for them saying another papa who make a crap, Ewa Bantama. Now, Muko Bermudia, and yes, Ramoya camera, and to be trapped. Yeah, woman, and yes, to be my move who did them. So, more a year who push me, I pay a move with the Aquabantama. Yeah, near one, the men and Tiago, Ewa Bantama, Honor, then I can take my better home make a can now, my friend, or my project, Mulumina, or Sonia, or Bermuno, or Matumi Ayo. Every time you were dear, maybe so ha, Ewa, King Solomon Park. Na adwa entra so mede ACP and Pofuduku and yes my commander one na be dey and no Asante region was in the part of principal pa wo ma boy yi but media for na ni o ma ye adwuma wo ma boy yi adwuma no wo ma tia se to be na e bi ti ba so bi ba so far wo ma ni se kwa bia so adwuma na ye yo wo ma so ye o adwuma yo bi an ko so so bi o ma boy yi ya ko bo bi ye no fe ye be jama mo e wo so ma to aso kungu baga yi a don't do your samba na ufumu frasia ye no afemwa o peje mu ko ba ntuma le se den no na ya brefo aisha ma o se adola bi janya be ka le se wa me de wo mo ye adwuma edoso e wa ha e de apedi welbert ele commander in chief wa ha ye no ye adwuma ya wo boa tutu de me ni na si apostle that we ya driver for e omo na ye be do bi dia se apigi e o be hia na permit ya no wa boa yi ba for kentin kreti Dana, I'll pay me chow, or 2 for Namu, and another Dawaruma, and you chow pass where I didn't see you. And said, maybe you should be Sada and our ye, Mamma, Lady Julia, or you should maybe 2 on here, or should be Papa Chia, and a pound for the leather, and she has so for Elcomia, Santima for you, and the apostle for Commander 1, and Asante regional chairman, whichever would be. MPP and a place to be a little hotel. I see you with Tiana Messi, and in the line, it's just what a year to Papa, and Mammy Kay, Tiani Anita, ya woman, she has just where the answer, and the Momoa, Kenya Sino Hawaii and I say, yes, I see my hand or buy it with your Mugada. I am for the other so better to do when the answer and your Mugada for one more on buy it. I say America for. Aba be biem e wa ha se ya omoso ahemfo wa America e be kwa ne ne omo nyina so e di ko mejemu e di amaadwa ensira e wo studio so wato aso de be sai aba back to King Solomon's Park bra e wo so le ko
ya medwase na mesom sabre nsem no na ya kano ene bambosem wa kyerɛkyerɛ mu bebre enti moma yendi yen hyehyɛ nyinara so na bibia enye kama ene ye bekra ye maame achi krakra na emra wo ho yenhwɛ yie sɛ yenkobu mmra so na asɛm a ense ento ye sɛ de ya hyase ye kama ye mane nwie sara osom no King Solomon's Park ye de be hyehyɛ so kama na ene kai sɛ ebono nso a kubeda isanse amamre ebe bakwan mu na emo sabre ye be sɔre so